gyina Ase North abato ye bekoso ne mu ensem na opanyina wono no okogina afimpido ne adudu ne mu emoto ne so aba ma ne be ye mrase bedwane ho aba nsem bebrasa bempenefo ahye se wodi mrase bedwane biem James Gyakye Quason wo chemu a akatamanso amanyoko NDC wo mo na mo bekoso na wagina na wa mrase bedwane asanse sesei wonye Canada ne biem na wa be krado so obesom oh my god. Kanem Rashe Bedwane of Ase North abato mpesua so James Gyakye Quason ene odi atudwa se putupura abato a eba so o abato mpesua no so no obesan akobiem akopere akonwa no edi ama NDC amanyoko no okiremu a omanfo ho do ene akomaso ade a wo so obeye dwumaden edi aboa wo mo ena aboni pusenti a waye na adwene se obesan akobiem no okiremu a kwadru odi abo no se osom Canada man ene Ghana man nyina ebom prekope no enya no kure afri se afimpi mienu ene dunkuru mu ene one Canada man no eye nhye se wono otonkwanta wapai nti ebra no wafa nkrata wa fimpi mienu ene aduonu abato mu apre mrahye bedwa akonya wa Ase North no no ne Canada man no kasubom bia nti eno no kure wo mu a wotwe omanfo adwene siso okiremu a ogidie pa se omanfo wa Ase North aye krado so obeto aba e de amano ma wasa ba ye mrahye bedwani ebiem okiremu a esa Ase North kuro no epegya ne na so ne gina brane na kabima menka bi nso efa ne ntoma pa efra nti wode adesrede eto wo nyina anim se dan so omra wondodo mu no meto aba ma no se ne be ya obesa akọ mrahye bedwam na okoto anwuma pa wo hya ase e ma wo no ma sana mentem ho ase e ba na dwumadie hu no eso ma wo we eyensam a wo krata wo de beto abonten a ono ane nsa ehya ase mu.